Nyomodwom timienu. Medie me yesaron hwere ni monhwemu sukoko. Madam fuwa wo mama emu se nkase ntem sukoko. Medofo wo mabani ntem se anka ewo kwaye mu nnua ntem. Ni nwunumu na merepe matena. Na nabaye midodomu de. Odimi ababo be sandemu. Na ne franka esi mi so ne odo. Monfa bobe abatatra nwa me. Monfa anka banyo dwome. Efri se me yare odo. Ne benkum hye mitirase. Na ne nifa ye me etu. Meka no ntam. Jerusalem mama. Atwewa ne pete mu afrote berie ho ntam. Se munyane na monhanyane odo kosibra ono arape. Medofo ninie she orebanie ohri tratra mepo otin kokwo so pentenkwa medofo te se otwe ana ofroti bruwa she se ogina yemfesu akire ohwe mpomemu otwam nyinam eni ehuna nkasemu medofo kasase me se Sorry madam fuwa miyima na bre na hwe awobre twam asusu ajai na ekokora nhwire yin ne ho adi asase so jonto obredu na wote anyankukunka ya asase so burodoma amana bunabunu regije na obobani abafro yin hwa sorry madam fuwa miyima na bre maburuburu awo obotan tokuro mu ne sronsron me ehuntaye mame hunu wanim mame nte woni na woni yete na wanim yefe monchire ahabodon mayen ahabodon kitwa wo se bobe ntro no na yembobe asoso nua bafro medofo wo me na me nso me wono ono a oye ne ni nwan sukoko mu dane wo ho medofo na yese otwe ana ofroti bruwa mpapai mo me poso kosi se enwunu bejo na sunsum ayirayira